ewie Ghana shimangma akadumfo ya dia mre ya dia nyaseda pata ko ajeko abobu oprekese jane lukoko na nanam mfiti krutia na mhu agi afie mu asem kase atoku apman asem benga enne Osafohene Addo Kwaata beberesem hina wanto ya otu abeberese oye ba Addo Kwaata kantankranchi a wonzum no anteku aberese anka abre cause ye de apraka mu agrupam ode nchenini ode de buru mu otere ne mu oturu kuguba nwosoro ne ode nsansa ko okwa mu no de bua ba fie okopo kasima wa mo ohwirum akowo no opo kasim osoro demirifa asasi ya mponu ya mo omenemu demirifa akwasirifa asasi owu nu ya demirifa due eye denga ifunu abasa gunibu a na Osafohene Addo Kwaata kantankranchi a wonzum no anteku aberese ene na okoyi okumkom na na okoyi na mga befi hia ba ene duta ngasi esuefidie mu ampanyinji ase onwini no eno ne na atutu egu odangso yi atutu egu odangso ewisi enye biribi nsu wonse na bojo koja na kwade na wuse de nga enye biribi ede ngeta abasada osema ndoku ya ba wa mmere ne fide nga emim ne nkrabai Osafohene bra oye Addo Ekins maybe di ade na mebetena cheha na ono so fie brochiri ba obetena ne ma menem ho na ho sa mere na mede hu no nti oba bribia ma otumefo se adidide enye sika na wodidi na mom nyansa na se ne amepade ye fi eno na ma ebia nipa pi ekamasa me hawe enu ma na obedi Osafohene odi Osafohene bribia obeba no opa bebia mebo one me kasa se minya ntoboase wa yenim na wa momi dinta ofre mena bribia mu no oba obetrase no ne mekasa nia ofi akwantumu ode ba no ode breme beye afe ne kakrani na ohun ise kurontihene ye mrewo no ye frɛ no bai bribiara o se me wofa ampa so kurontihene je no felso na bribia ono no ye maye beye afe ne fani se kuronti division na nyana ankane ma nyina ye pasa wapoa ye mboniema bebre mu owotema owodo menhu se omuraida anade ye na bufu da bribia mu no ope asomdwe oyobi a opa asomdwe ma kuronti division na osampa asomdwe ma Akuapem na mehu ise oyo hene nyansafo nyene se menya no so nipa a mehia ne bi oda wo mahini mu odomanko wo okurade a nkwantumi nye mehu se akoroma wa kyerema akọ se ni fa pa Osafohene ye obia se asamo ba anadwokura obenante ho a kozisa asomdwe beba bibiara ade a oye ya emma ye nyina na ye division ye ni je ne ho ne se yakogwam obetra sikom na wahwe ne ye a ye wo ho a enhwe ani no oba na wabetra se na wakyerɛ yɛn ni nyina sɛ ne be ya da ye be kɔ biu no mfomso sare ma asɛm ba obekɔ se wo fi na ɛsɛ obo se wo krom na ɛsɛ obo wabetrase na onemo asese niama ɛde asomdwe beba ne titiru ye bra osi ade ye be di adi akyerɛ ne niama bebre asi ekofo yi obeye se asi ekofo yi obeye se
ti hu akoten bebre na ade ba ko ye ya eye me nwonwa ne se wampese obiara beka kurontihene ho asebone bra ofi mu yi na asem o kan se bibiara waye no obehye n'anuonyam abaso wahye n'anuonyam bibiara kurontihene ye de say ye papo say ye bono obegina ho na one waka na mo asem bone ora ma kwa kra na de ye nwa aye nyina hu dwuru yense ne eti biara no obegina ho okodenden no de asie ni wo fai na ne wo hu biara no aye sene obekata na echi ya obi rent ampa so ye obo ne hu modin biara na ne wo hu sene adan ya kodua na modin boka wo bi na atwede ne nyansa ka wo bi na agodu dia edwi Osafohene Radin fa wo kransi tache ibishia Odumo kuma wa ne ho kontonkuro bi oda mansan komu enne ye nenanom fua so na nkeye ti nkenye biribi kura na ye odokoto ni adankasa nanso batafo atu no sako na medi ade ye no na de din ankasa de Addo Akins na ono na ebruchiri mem Holland na owo ye na adwuma bonebra sa brenu a o medi ade a obonebra wo Holland mem wo ebruchiri na naboafo ansa na odi ade na kurontifo nhyehyei eye kuronti man hyehyei ana akonwa ede kuronti akonwa no obiara wo betena so se wo ye ohene wo ye kuronti hene no abusua no hwe na won apaw wo Osafohene no nkyerɛkyerɛm tiatia ne se wonya paw so wo ye Osafohene wo abusua no mu pe na ne otie akonwa no so na oye kurontihene no wo ne na bedi akiri se pase onte ase onyankopɔn to nsa frɛ na wo Osafohene no wabesi na nem eye nhyehyei bia eto asum eso ani esefata a woye enye ne de da emman to emma emma edu ho a obi nsore nkese na me na edu me so na me na mba be di ade wo bro Osafohene wo ho no wo mfiachi meka biribi ete sa akura anti sa hyehyɛ no hyehyɛ pa a won ahyehyɛ ato ho e wa mu aka de abusua ma won na wo fi ho didi kuronti mehie wo Akuapem ha nti na boafo ansa breso no Osafohene ya obempo na no yo Osafohene at that time Osafohene ya obempo enti na boafo ansa ko ne nsamanya chi pe na ya obempo no wo ma ne so ye amane esefata se eti so besi ne wofa no anemu bedi Akuapem kurontihene no wo ye ne sa pepepe mo be furu agua no esane se ye won hyehyɛ nti ono be furu agua no pe na ehia ma se wonya Osafohene foforo wo abusua nim se ne won hyehyɛ tinenti nti ho na nonso miam penin ne abrewati a owo abusua nim sabre no wo paw Addo Akins a no wo Holland a meka na asem di kan no wo mobile
ono so woye sa man ne bi pepepepepe de man no na woye no Osafohene ti ono so be di Osafohene no the boy a ne wofa ya obempo a odi ade ntie man ne din sesan beye Osahene of Kwesi Agyemang no enti Addo Akins ono so ne din ne be sakra esan se won aye no Osafohene nti din a wode man no a odi di Osafohene Addo Kwaata ti odi so Osafohene Emfirishia be dumiensa ne achi nanso de boa Osahene of Kwesi Agyemang no ahwe abusuan mu ase ne amekan na ono nso eye na Addo Kwaata ne wofa ene of Osahene of Kwesi Agyemang ti ono nso di ade bere dudu ya amekan de boa ne wofa na kosi se ne wofa no so ahomrew onyinti de ahomrew bre no afi biara na Addo Kwaata efi aburuchiri Holland eba ne sefata so beye de boa no wofa wo abusuam ene ekropon mam ne Akuapem memu nti no oba afi biara beye na asede oba ne wofa no ntoto na asekora ode ni di nachi be biara obehyen bia Addo Kwaata kan ho edu be bi kura mpo a ahomere wunti osoma ne nkwan amoko kosi manem wa ha koyese wa ha tu saa na monyi ne nyinara na Osafohene Addo Kwaata oye Onyankopon se yenka no pare wa abowu ama adasa ahomere wunti ema Osahene of Kwesi Agyemang ono so ko ne nsam na nchi na Addo Kwaata te a owo aburuchiri pe ojae ne oye biara no bo man yi mu betina krodua yi mu wo akropon na orehwe abo abusua ene ka adomfo adofo na ya hyehye akora no wofa no ansana so be fure ko na wa furo fidan teata no wogbara bam na adwena wafa oritua na mombo abusuan yim anka wakora no wofa Osahene of Kwesi Agyemang fefe ansana se bibi wo hɔ a abusuan na ya ama no wa be fure gba enu na ansana na ne ho mfa no kakra bi bɛyɛ nansa pɛ abusuan ntoto na se wade no kwa yaresabea ɛhɔ okudua wansan na chi biu na ɔno nso yie nyamede ene se nipa kesi bɛmi egya wo abusuan egya wo akropon man egya wo Akuapem man ne Ghana man awira ho kwanso atega besilwe de baye aso bete fale so nyamena ye Nyankopon na kasa oditi ye na ye nimsa Addo Kwaata ba be sini wo fa na mu de wo kura busue e kura akropon man na sango Akuapem man
Send yourself fata, send you no for the pepe. Yami no nim ni ti awa ma bansa. Tiende, I show Nyankopon. Empire boke senese. Kwanga ye be faso. Ye de be kura na Addo Kwaata. Na ye wia. Ne ofa, Osafohene fe kwesi ade manso. Ya ye ne de fe. Ne fei. Esi Addo Kwaata nemu. So yo Osafohene na watumi de aba be foro. Ekonwa tuntum no. Eno ne empire bo. Nti oman Ghana Akuapem de Akuapem onka yen ho mommu ayen ye sere na nanum adi kanse wonso ye ndai pa na wonyi onipa oyo okukuduruni se nipa beenu no pepe na wonfa no mayen yeni muse miampenemfo ne aberewatia ebetu sa na mu ya yebenya obusuani osefata no onso woko wonkotudua anima wo mompai na yenye nipa obetumi akwo eda yen anim yi yenyina bejina nati ye de etu sa na Addo Kwaata de Mese mekasa ade beche oye nipa ekura na umisa ekura mbode ma na obebisa ehye na anu obeyi ama onye basa oye adoi papa se na Addo no ye nti ama banasa Onyankopon kwan nim e nipa engani buso keke yehu ade ne yan asonso enfenti asema ehintawo yo nyame no Addo Kwaata demiri fedie dueni amani hu wansususa saanso ne yenyina yen ansususa da sesebe anka hia na wadi abrante mono se wa kukuduru bebe si abusue nemu agina wo fadin mu anka wo de asom Sefi Nyami, Sefi Hino. Ma dem ni fe biwa. Patafo tu saku owe free titio e free titini odoma kuma baade obore baade kan kire obo ade nenne owu amaye ngasin mu ade e de ngamiane onyankom pesese ne kwa ache agi bofo yi aberesem nini akura duo abenu akufu ebane na Addo Kwaata ofia otu kwa uninga oko school wie no school wa Dontin secondary school owie school no so betu kwa to kwa oko Holland ono ko ye adwuma saa afibia oba afibia ojura oba Australia no ko oba oniyen saa ne baise ne wofa ne wofa win na we so no na edu no so Osafohene nti okoi na obai wo chire na Osafohene de ni di Osafohene wo fe kwesi ajiman echi sadachi bi so fe kwesi ajiman ni wa ono na osi na nemu ono so jetum nti oye na eduma so Osafohene sa obai kurumu hakakra etena ha be bosoma bi
esiesie fie ho bu afanse fie ho besiesie o se na ho ato form kakra to besiesie ho nyina ya ho fefefe na okoi no san bai to ba bi o ya na wo ha bai ofitia ofie brochiri na ofa car fi airport no ba odikan fa na ahimfo na wagogunsa asa na wabaha wa beboda nchi wa ha ne ebuen ne yengani ne afre me nua no be ni nyinara oba akote nche oba akote hara ti afre wo nyina ba ye giene ina na oba wo mfre ye odua na uchia ne de ayesro ne di ego sa efio no odi ugina ni bia ochojira ni bia no ko ewuma na wa aba ewuma na wa frɛ ye mo ho tere ese ye hu ye oso aka kere bi ma aba ese biu afi mo obai no si fi so tu kwa nkura mfiri she adua session ni ona ye ni buru nyata nti ye do oba be di buru nya wa ha nti ona ye be di buru nya ene ne ma me no be ni e ka me ho be di buru nya fefefe wa ha my due odi buru nya ni bi o won 4th January nti January o sam di na awoda di awoda ni bi ya ne no wa ha fefefe o otufo o mani pe ni je o yira ho ti said dem o ba chiche wo yire o na obi nkuntokwa obi na obi kuntokwa akora ogoje munyai wonku yin na nipa ba ko ya transfer fefe o kanipa ba ye ho manipa aba ye ho bebre o kora akoye tia o ho bi twam loro kwam o so hu no loro kwam anoko hu na ni je no de obechi an keke yin nyina ye ngani je ye na wa o yare bon britia o se no kokoye ne ya o de no kodu hospital na ansa pepepe no wa yo nyamede na so ni awurade kura em nipa da sane ntumi nyenti ye de nyina ama awurade o hata hwiri so ni ope e no ye ti ono ya fa ni sie ne ntaba no nyina semaye e daachi bi obo abeg to bantu na ye nyina goshi ya ozuro ne ye hu ne beka ti ba se de anya keka anya keka openipa uyira ho ti se den awa ti to uyire ni hia o se den oni bi kura na di odi obeyi ama o se di na mentena ho maasi o se ana mfra na na maasi na nado kwata oni nya me nko wat na nti uye weti ko bobo onya me nko nka mpese aga mewu na usie me usie amba na saade enya hwe oni nya me nko asu bidie mi nya se bia aka oni nya me nko dasi etifu amuriti bi me ameka se ofrem santi amesi ma me echi baby enemi na Addo Kwaata de yen no we mfi so hene se ne ba dachi obeyo hene yen tuna se oya bufra ni nyina ndi ogura na ye frɛ no hene idu bro ko school wie no tu kwan oba nso ye hu se dachi obeyo hene ampa ni oye ne ni oka bia ye hene ne ye nna no ne ejalo mo ndo tu bia ase na bontempo obuni pasim bibi obeye ne kire se dachi obetube die nso ampa oye so obedi ye nso obre no hu ase de boku apema nyina mo bia hu no se dachi obeyo hene ampa bi de amaya yibuna yare be so dum kakra bi weni Addo Kwaata ene etia ne yebo odin so ufu nana bi wate ma menu sia na peyo den ye bedi anopai ohene ye bedada wa je bibi kakro ye be sua frɛ wo hia no be man ne ye bedi ye be fura winti ye nko ye ma na so ye fura bidaa ye fura brochiri ntama ye bo brochiri bisugu da wase dachi be hia me am kese o frem se jeneti edubia na Addo Kwaata eyemba o frem se menna anto me dinga se edubia na da bibia mo frem na ye ka ho bi ye di ni si Osafohene o fie
ma yewie ọba tide go na bi amede ho meti ego me so me hwene se meja na waba na wa onkra me kwa na me nso mafa lora ba airport na kama me nso meje wuni ma bi na yeje nyeni wo ho na ese wona ese me nso me kwa airport na dia yesro ya be fie yenu ho nkakra bonu benem okitayen oya bofra na nso okitayen papa we abusuani mu ekese onkra ma e otorofo okura mi iye ninti mi fra Holland BBM oba empamda na yenim baby a oduma nkoma owufi na beto yemu ase yen ade ye kitai yen ade papa enim yenyam nti odi yenim a engani edi obey osemo sorry me nanom driver fa me nanom kosi che asana be fa makasa idi na echi ye ko ye ba ye nene bibiara na dakoro me wo ho na metreso ntiapo me be so say you no ko ni ntiapo ko ya sa ko fudua ko na ye me yawo ne se me ba no ko du ko fudua bai oba se me na maba nti bibie ye mi se yo mate meja no ha na jufa na me nua ne ba me ba ne ba ko bai ose sisi na na fro me ya me ho se da bi ofro ose ofie yankwe okitekita mansa ye do gate ya no ya ose da bi ade ka na si abonte ho nti onya ante ama ose mama tebe to me sister no ne dan na mo aja yakotena kenu yatika ne ma rabana se obenkan ose dan ose ka che won na dan asam ose odina na ko arasabia na ni menye ni ekodu mampo wampa ko megesi wum be no da hoyi bia we see bia no fo sen ni boma kusina na wote do ma edinkra kwaduna na ko jama ni masa na ti asa nsuo komo dua ja ponche ni ejije nsuo ama nsuo agu ajen kokobo abise bia na wadije agu ama atwe anya da be so binga ja kakare poti onwanwase ni ampere mu koto kwadi aso bro fre akwa da mirifa ye be fa sia ye be fie mirifa di se na me nua ne nteye se ne benefim ti be du fie je jira bontem ti wonus ne ba no ne tena soro bu dan nti monkwe ti edu na mi wa ready o se me fa na nkwa no esi ja nkwa ne si wo na me yankwohwe ne mra ti no kwaru ni ye de ne tena aka enum ka chere mo se yafa no ko Mr. Abo fe won ti no nenim ti edu late Johnson na ye de man akoda da wo no na mokọ ya dan late no wo Yesu yakwa akoda dadas ewi ansa yan akoma mpon ho Yesu owo abusuofo ye du papa no wa dada wa pe onya akọ ase nana mame nana wu se jeye yese nim na dada bai o se nim anti si enim ene obama den ade yankoi asewo se ko tana asewo ho na dada se ne ko fra me doctor aba na ede enim ye to ene me nwe shamsia di no hwe mfra ye afi dada bai na kasa na sada ne ti e hu sasam kase ato yen ede ye hu bi da ye hu bi do oje front se yes wa anko yes wa friend ye wa friend ko ti obeba ti yen ade kase ahwe wa makade ebusuam ede nyame ase
ne nyame pem eno ye ne ayepede ye ntumi ye onu ewurade nara no nim ne eye ne nti oye se ye papo se ye bono ye de ni asem bi aka ye se ewurade se ofa no twere no kokum adama bi ye nyina hia medas me ameti amekese ofra me amen bia ni se me eduma me ye bubu minu ane na Addo Kwaata minu ya panyin na Addo bia ni bonfu papo bonium abofra kura no bebi sanade a o se twere na meba o he wedidi amabi se no yakoni se wedidi den no hia ne bron so mofra ehia ze obehu se nana apuya ba abonten obia peso betia nana peso ni so chia nana anara nhwe ne kwa nana bebi sense den na ye wa ko school wo de ka wo school wo school atare den na wadi nyina edi shewra densa nana do nyare asura no pa o so ko jogi nana ko baya o se ne kuku ne kuku no enia ne kuku yare biara mfi baby amechire nana do anto ho the Bible say Psalm 91 o se ne o ti o so tro intabia no o tena twede ampo nwuna se mi se Yehowa se mi gwa anko bia ne ma bank se nana do amemfa ntwere Abraham kuku oya de ye oyam yefo yada wase abusua nyina ne ma mpon se wada wase ne waya man dachi ebeshiem yo amen ofre mi na ne wi etibu Akuapem kwenti sana hemia pimpim ye wo Osafohene ne jelifi obi elifi aka me kuto na me wa Osafohene Addo Kwaata na eja mano na eja ne kokunya nte oye me maami na echi baby na ne panin Osafohene ne eja memu no no to so enu wo frɛ no Addo Kofi na Addo Kofi na wo frɛ no wo de ne to ne na bia a wo frɛ no Akuapem bia na Addo Kwaata ni bibia te se ne na wo de ne to no nana no ho ye feyiye nti Addo Kwaata ni biara na abosu nyinara ene ne nana bia no na enuanu mesan so otoso enum ne sanse ne mofrase na wo we frɛ ne daachi hinenti na ne papa mfa ne ntofo mkora ne papa pena asem yiye da biara do be frɛ no no mo ne din o frɛ ne daachi hine efise no nim se oni odihye ne ewo saaba na obedi kurontihene minim na Addo wa ochen me be mfie son wa awum iti menyin beto na wo secondary school ne primary school de me hu ne papa efise osin me penyene na me kai se okọ adonten no da kro ne yere koyen akura na ne papa be fa me ne ekọ adonten ne ekọ sra no edu asem okan ne se ria we hope say that chi biara won so be pass common entrance na wa ko secondary school sa asem no de tu me team e me di me team dem ma me so me sua ade ma me pass common entrance ko secondary school ayo Akuapem secondary school o wie school no ena okoye adwuma wo Bureau of Languages eye ochiame edi me wo for chiame edi na se na okohye one ne ye adwuma be ye mfie enum na no ko sererion so okochira de kakra be ye mfie enum edidi ma na oko Holland na before then ni nyina oya abofra no na se wo bogwa ohene bogwa wi a obuabu amofra na no so wa bogwa no won aya pakan won ne Kofi nyante won aya pakan no won asoa won wad won chingo dachi hino enu ye bra ne primary school ma ansa no be ko secondary school tem bia ohene be bogwa wi eye fidagwa bobe wi no so wa ye apakan foforo mofra pakan na wodi na simu no wodi ni chin chekrutia dachi hino na gwa no so bubum fofora kire se ye gwa data no so eso ne bosu
Nti okodu Sierra na mfie num achi no e no call Holland. Me hu ni bi wa for about 20 years. Ye wo hoda koro no fi Holland by. In fact, ye hu ni yen ani je papa. Ye nim se ye nda ache henaba. Ya mfa na nto fom. E nuanom ne yen abusua no. Esanse wo de ne to ye ne na kuma ne ye do no nti. Ye hu na Addo na ne ye frɛ no bisa abrewa no no ye fe no so ye fenti na Addo na ne nim so san ye audition nti na Addo na ne ye frɛ no. Nti oba e wanche be ye bosome no sanko Holland. Me hu ni bi wa be after 3-4 years na me so be ko Holland. Ko to no Holland. Me do ho no ato Akuapem fiku Holland. No se wi a me se bra. O se ku ni me do be ko bi se bra me ko. Ti o de me ko e no ko register me. Na me be ye member of Akuapem fiku of Holland. Onyame ni nipa ni no ye president. Na ne ye ni na di nyinara kire se o yo de shepere ko pe. Addo buade opini pasem kuni mu no nsem biara wo kunu mu nkrofo aware sem nkrofo ador biara ono di anim na oje eyi mane mi hu so oye leader mpa so mfie num achi da kromete wa na mi se bra me ko Ghana o sa da mi se meja me ba bia o Ghana o sa da ko da na mi se o bra se me ba e wagimani Holland kuro biara wo de me koso se Akuapem be ko baabi se Akuapem be ye den be biara kuro biara wo Holland minim so kuro biara wo Germany ye ko baabi a wo de me betena ne ka mu o se minu abia mpe se me ko kire wo ha o de me be ko pepepe no asan de me aba iti bi ye se me ba Ghana no so ma me ma na me se o bra ma me bra o se o ko de me se o meja me ba bia me hwe ma me ba bia ne to me ba Ghana o se de da pese me ye ma me se o bra mini hwe eti se me kwa me nya biribi na me de ko fi obrase o se ne mebo mi Akuapem mpanyin amane ampa o de ko to fe ku danim wo je tubu no organize sign of party kakraka na wo de maame ti enum no sika mi nyan no me bai na me de be ye dwetire ampa adoko fi kire se ni nua na me no kire so do me ampa itina na Addo de me hu ni din pobo if say ofre me na meja prekope o de meja ampa ne papa wo faso ane me ti prempre obi ani fie wo no me ye na eja nti ofre me eja ma me so me frɛ no ba na me be du Ghana me ne kasa wo ma odwura na wa ba na okọ oba nkomo efie nkobo okọ ne maame ho wi anansa na wa ba aha no ne nga bidi amane efa esusu ahindi hu kurontihene adi hu oni ebe ka ne fefefe ti edu baby ni hu se na kurontihene ya mmerɛw no yeso ene na afibia obeba etre bi kra 6 months wa bidi na okọ enche ya ne be ya fe ne fa oba besra na kurontihene se na wa ya mmerɛw obidi bosome no ja no hokwe eni na he no yare bo kurontihene wo de no to hospital Chibia na kunti su be film. Bosu be pepepe no bai. In fact, na ya yoro hosem. Addo Kwaata mfa to fom. Oko bi nkuma oko ni fa oko baby biara net wo ngati so ka kire wo nyira ro bo wo amane. No ye na adwene se na yan ayin fiti no be fi ase ayin fi no. Ye nya baby papa bi de ohene ni mpon no ato. Nti ofrefre ye nyina ahemfo ni nyina ye bo Kronti division. Friend anuji o friend ye nyina no de to yen anim so pese o siesie ha baby na ye de ohene pon no eto ampa ni nuanum ni nyina bo mu ayo san hina ofa kwesi agima ni nuanum ni nyina bo mu ne ye san meeting no na in fact ne eti se mo afi baby ara babiara fi na pese hene obi biara obeboai mo ye se obi fiase esidan na wo fiase na wotwe ne etia ne so Osafohene yare enu ne na wotwe bio na che say within the 2 weeks na Osafohene twa na ni atweba sa na wi city ni na no me meja no na Addo ama ya ntia sempa obi a wa fi akwantuma ba se wo ba be sie wo fa fofi antu ata no so di be film
fact na kurontihene division I am boy ye nkran aye kono no di anim no hwete dia na en aka de ye ni baby gina Saku. Away free titio. Away free titio. Titi ni oduma bade obore bade kan chere obo ade nenne owu amaye ngasin mu ade e de ngamiane onyankom pesese ne kwa che gie bofue aberesem ni ni akoraduo ina no ko na hina no ba wait ma mehwe wo fa ya chi asie wo fa ya wi edua na bo hyen mu ni bo ma kusi na wote do ma edinkra kwadwuna na go ja ma di so ntra so kono asuo komo edua ja ponche ni ejije nsu ama nsu aguri ajen kokobo bi se bia na watutu je agu ama atwe anya dabre ne su binga ja kakari poti onwanwase ni ampere mu kotoko kwadu a so borofre akura demrifa die nenu mu nyina da wasewate wabusua da wase odo a wuyi edi kire yen ahofama wa ahobrase a wuyi na edi kire busua wona da wasewate wabusua da wase ado kurontimpehene da wasewate nka bom soronko anka wode rebo Akuapem mu na Akuapem afa ne ntamepa afura ana kwasi ekufu da wase ana kwasi ekufu otu je biasa da wasewate kwaata yada wase due Osafohene Addo Kwaata be di ade odne dwuma wanhwe no wo so obi a ote abrochiri mem na mum ne dwuma de nyina mu no kai so yode se kronkron ti brain ni don biara wo hia no se ate so ba se yo dwira se ya da butu se ya kwasi tai nyema pepe biara we konwa ho ise na otietia na wo fa nam aki na wo sua hini preko na wo brembom preko nti ibi biara mo ode no ba aforo mo Akuapem obe sumu Akuapem be som ne nanam konwa be som kurontihene man be som Ghana man ne yema pa oye wa abrochiri Holland mengu aye ibi kire Europe no obo Akuapem fo nyina no wote Akuapem fe ko ha na why so president kurada jango onu nyamfo se oberma oba botre akura asem kuresi na ye gidigidi na ore catch no yourself no obedi medema so se ya no montom kwase Akuapem ye nkubio obi a opa ho brase obi a openkabom obi a mede bia ohumi a na yehia wa ahemfi e wo miwura o se ade yokwase akufu to se bi sa pensuya beko kasa ugam wi a no bisim samia ne se nana ayiko na me bisa nana yakọ den o so de mema 90% na de mema 3% ni nyina na oyo bia obulu on encourage nipa otitim nipa sana wopa anya de se pa wo subanga wo de tiw ni nyame so de tiw ni ti oyo bia ne otiase na opa so ndi papa open kabom open puntu nyame ka ne se kurontima Akuapem ya hwirade ya hwire obenyansafo sebi wo so pahini tim na wo hu akuma no e oye sabi obia menka den na menya woden nyame ka ne se enna ene ma ye kunafo won shade na enalom pension o ma basra so ba ye bundi Yehowa afa Yehowa di nation ka ye mpai born ye ngade se de se Yehowa nyankopon nan kasa be yu bi ot so no obe sia na mu abua kuronti dwumadipa ama kuronti dwumadipa ne Akuapem se akoso wano nyame ka ne se kuronti won shade ebre ye digni Osafohene Addo Kwaata penedo
Penedo. The Kurotia body. Now none more card of 4. One for Diana. Got an enemy seal. It's a little we are one sasso. I found come on and Osafohene. Yameka and say, some pain a diaper. And when you go to sell, Miss One, Nantuye, Yamin count. Because Nana Addo Kwaata, kurontihene ene wonyane baby kwi oto nana no mo nsiedu yi menini di ahia mu bebre ye ose ade yo yenya Akuapem oto nsafre nifaman adukroman se ye mebo ne ni awukodaya ye de na nahia nana pema sempreku pesese ohia me a sene ne neje nkuranshe nsem wode mame a woka afutu se mpa kire me no emama hoden ema da bia nananom freye se yemra mebo adwumadie bia mede ahokeka ni ahosepe na eko yebedupe nana frɛ me ahomaturufo yeso osodum jawa kwa kodumesi ane nana maba bedu ni edidi di ye ho nkoma no wahye me nkuran anopa bia nana frɛ me ebisa me na me ho tesan me se nana me ho ye o se na adwuma ne tesan me se adwuma na ekoso obo ade na da roma ne nana no da roma ye ekoso nkakra na nana timidi na brabo mu se mutumi fu yie awugude bia ye kono nana hwehwɛ me nka koso obi a ona hwehwɛ na chiri kwa na nso nana de woti se nifama ya bedu adukroma ya bedu a nana mbo anamo na me de hye wo he nana ba be chia me nana betra me ho ye didi ye ho nkoma ye fa hensem ho na fe ya brabo mpuntu ho na saa suba nana da na die ema ya yonkofa no enyi ko nanim anche emuwa na the most reverend Dr. Samuel Asantientwi kushia na yase e forecourt of the state house e won kan e hona mu se ampa nana wo doni abadaye manipa ye du ho ba bia nana de mi wura ye penifo nana de mi chiechia wo mo na achese aye ma wo ho akese we kire se na menene do no menene na yonkofa no enyini na ekọ nanim na anche ena ba mu wu eto ne nsafre nana call the siedo na eyemiya nana e mo demrifa due ni amane hunu demrifa due ni owu Mema obiara ache anope Mema ofie TV for ache anope eye me ahoaho bebre eni anije bebre se efie TV for ama me so opportunity se menka abakosem kakrafa Nana Addo Kwaata Nana Addo Kwaata ye obi a me hu no through my secondary school education me hu no wo Adontin secondary school nana ye me senior. In fact me hu nana no nana obi a nani gi adesua ho. So sometimes when I see him and I have problem with my homework, I just contact my Nana. I used to call him Senior Akins. Please come and help me. Nana was my mentor. In fact, always he was advising me to be serious with my books. And through that, I am what I am today. Nana was among the hockey players in Adontin Secondary School. So serious in hockey. Nana also was a traditional man since I met him. Anytime it was time for entertainment, for culture, Nana would be the best winner for that occasion.
So I'm not surprised that he became a king. He was also a board of director of Adontin Secondary School. And they presented some laptops to the school last year. Nana was so kind that even among his classmates, they visited people, those who were sick. Nana also came in contact with his friends from Akuapem. Some of them are Gladys Nyakon, Laurentia Japon, Mr. Manukre Safro, and Mr. Kofi Amo. Nana was so kind, so neat. She was so dynamic. In fact, we will never forget Nana. Today, friends from afar, all over the world, are here today to pay you farewell. Nana Addo Kwaata, Demi Febie. Nana Onyamemfa Ukrensi ye. Nana, rest in peace. Demi Febie. A great tree has fallen. Nana, Nyamemfa Unsie. May the angels of God send you home. Vie. Eye Akuapem Association. Europe. Ye nyina ye ma Demi Febie. Nana Demi Febie. Nyamemfa Ukra ensi wiye.